Yɛsɛ wɔ animuonyam mpagya wo din, wo a woso na wokorɔn, wo a wo tumi boro tumi nyinaa so, da biara din no wɔ ase, na dɛn nso fa bam ne din no wɔ w'asɛm ma nipa bi a ɔtie bi akoma ɔbɛtumi de agye wo nsɛm, wo din ne yɛabɔ mpaeɛ, amen. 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 Yɛda Yesu ase ɛna anɔpa yi. Uh, Nana Afia nkɔ mekyia wo. Wo ho te sɛ mete wo nka kyɛ papaapa. N'agorɔ. Apam dadam na meka yi. Mekyia no kwa. Metee ne nka kyɛ paa. Ɔsɛ ɔkyia no. Sɛ ɔno ne me mmarima a waka hɔ. Nti agya, yɛakyia wife ma me. Kyia wife ma me ne nkwadaa no nyinaa. Menim sɛ dabi yɛbɛhyia. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Dabi yɛbɛhyia. Ɛna sɔfo agye yere yɛlomo no. Hey! Agya agye. The great agye. Yɛda Yesu ase sɛ anɔpa yi ɔde akyɛ yɛn na ɔnam ne dom so ama yɛn nso ɛsɛ bi. Na na anɔpa yi mɛsrɛ wo sɛ nyame asɛm a yɛde brɛ wo no hwɛ at times yɛ na meka biribi sɛ deɛ ma wo nyini ɛwɔ nyame mu ɛyɛ nyankopɔn asɛm o at times yɛ na amanfoɔ nim sɛ me da bia meka sɛ me me need time for sɛ mebɛ preach wa bɛ teach you for prosperity ɛno nka salvation no ɛnka ho mebotaa nyinaa ne sɛ mɛmo ahunu nkwagyeɛ na sɛ wonya ɔsoro ahennie wohunu ɔsoro ahennie ne tenene na ɛwɔ mu no a ɛno ara de deɛ wɔhwehwɛ physically no ɔde bɛba nti sɛ ɔyɛ mu a yɛn a yɛbɛgye Yesu adi there is no need sɛ yɛhwehwɛ materialism adeɛ a twerɛsɛm no aka no Kristo ka asɛm a ɛfa na ɔsɛ hwehwɛ ɔsoro ahennie ɛne tenenee no kane ɔsoro ahennie no wonya huru na tenenee na ɛwɔ mu no nso wohu na na ɔsoro ahenni no ne tenenee na ɛwɔ mu no aka bom de yeinom ama wo nti at times yɛ na bi sɛ ɔsɔfo awia deɛ ɔpirikyi a eh, salvation nko a is better for everyone amen meda nyame ase sɛ ato me sɔfo salvation that is the best m'ani gye ho nti ɛno nso ne adeɛ a wonam so bɛnya nkwagye ɛno nso na ɔsoro gye tom wote aseɛ mm. nti ɛna anɔpa yi wofa bible a na yɛdi nkɔmmɔ adeɛ baako a menim ne sɛ nnipa biara tɔ plot akoa na ɔtete plot no ɔte m'anim hɔ nnipa biara tɔ plot wote aseɛ na wasi dan asi so ama ne nipadua botaa no nyinaa ne sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛda obi fie all the time nti ɔbadwemma biara no ɔyɛ adwuma a sika a ɔbɛnya no ɔsɛvu bi na ɔde bi asi dan yɛn Africans yɛnte sɛ aborɔfo no a sɛdeɛ wɔn asisi dan gu hɔ no a ɛɛ wowɔ sika a wotumi kɔ ha bi na ati mu no Ghana adeɛ wokɔ ha obi fie a ekuti anwom bɛtu ɔne wakɔ mfie nhyia wotwa mfie na ano asate wote asɛ meba bi firi Canada meba bi awie sukuu nti ama Ghana ne bi asi so a half plot koraa no agye quarter plot no agye osi two rooms no ɔte mu a na asate bɔ ne bra mm. na ɛdansie no ɔ meka sɛm kakra bi na akyerɛ mo ɛdansie ɛyɛ adeɛ a nipa bi a ɔbɛyɛ n'adwene so ɔsi dan no na ɔgye tom sɛ ɔn future ɔgye tom sɛ ɔn future ɛna number two ɔgye tom sɛ ɔbɛ make ne destiny number three ɔgye tom sɛ ɔbɛnyina kyɛ sɛ ɔte aseɛ ɔmpɛ sɛ ne nkɔkora bom obi bɛtetee no nti always ɔhwɛ baabi a ɔde ne ho bɛtoɔ efie wura bia wɔ tumi ɛwɔ fie no so ɛdan bi a wɔ fie wɔ biara no ɔwɔ tumi sɛ otu kɔtenam ɛyɛ ne dea ɔte aseɛ nti obi tumi wɔ ne ba na akwadaa no anyina nya 22 years papa no sɛ owura mɛgyeme dan kɔpɛ dan wote ase dabi nyɛ nyɛ ɔba no na ɔsi ntideɛ sɛ sɛ wanyini wanya 22 years wotumi bɔ ɔbra kɔkɔ ha da na menyɛ sika ne di nyɛ saa adeɛ a mede bɛha wo ɛnyɛ sɛ bi a papa no tirim ɔde o ɛdisafo nti sɛ wompɛ sɛ saa de ne bɛba a ama no bi ni ma no ataadeɛ nhyɛ so ɔte ase because osi down for the destiny onye wu a ɛna ɛbɛyɛ wo dea so ɔte aseɛ sɛ yɛyɛ wɔ akura no a nnipa no wuwu a wɔn ne nyɛ adwuma wote aseɛ mekaa na ɛna boys bi anyɛ papa pɛ so ɔtɔn ne fie ɔde ne bɛkɔ court wɔn na wo yɛn ɛyɛ dea ɛyɛ nam firi ɔmo gyina nkyɛn ɛmɛ sɛ masa menyɛ judge nso mɛbua mo fɔ. mo mpa na kyɛw na mo ntena hɔ. bosome mo gyima akatua mo ma mo papa sɛn na ɔmo tete hɔ abosome nan bi ɛdɛn na mo tɔ ma papa no na ɔmo gyina hɔ ɛnam sɛ anwummerɛ mo didi a mo kɔma no bi di na ɔmo gyina hɔ ɛnam sɛ masa mo nfa mo nkɔ asiasɛ mo mfiri hɔ menya mo papa koraa mɛka kyerɛ nsɛ mɛnyɛ obi ɔbɛtɔ o ti aseɛ mpanimfoɔ sɛ ahoɔhene nti ɛne agya bɔ were o ti aseɛ nti ɔdansifoɔ biara no adwene ne daakye nti yɛni nkɔmmɔ nɛ mahwɛ dɛn na mabɔ saa nsɛm wei so de akyerɛ wo wogye me so a mepɛ amen ɛna ma study ahu sɛ ɛnyɛ nnipa nko na si dan number two ɛdansie starte firi nyame ɛdansie ɛstarte firi nyame mm. amen amen nyame na kyerɛ sɛ deɛ sisi dan nti obiara nfa n'aso nfa me ɛnɔmaa esi dan ebi di wira ɛna esi wɔn dan mm. wokɔ srɛ mu a yɛwɔ ɛdan no bi wɔ hɔ a ɛnyɛ dan ɛyɛ wira. wote aseɛ wokɔtɔ pɛnti no obi de nantwibiri na ɛka ne dan ho ɛdan no nso mu yɛ nwuru nantwibiri no kyi heat ɛbɔ heat gu wohura yɛ ɔtɛn obi nso huro na ɔde aka dan no ho ɛnyɛ sɛ ɛne fɛ ɔpɛ ɔpɛ enwuru ɔntumi ntɔ fridge ɔntumi ntɔ ɔde sɛn air condition nti sɛ ɔde ka dan no ho na ɔde bamuru no gu so saa. Awia bɔ a ɛkyerɛ kɔn. Aha nso wo nye o. Aha nso wo abɔ o. Wɔn fɛ na nhwɛ bi nka dan. O ti aseɛ. Yes. Fa nti anomaa ɛyɛ pɛbuo ɛnsa na anomaa ɛ ɔbɛto ne nkosua no na wayɛ ne pɛbuo ansa. O ti aseɛ. Okusie tu bɔn baabi a ɔbɛda ɔdwene ho. Monhyɛ no nso. Aboa a ɔyɛ akwadworɔ ɔyɛ akranteɛ ɔbɔ werɛ nso ɔntu fam ɔbɛdu fam a naba nkye bi na ɔpɛ die wobɛkɔ no na ɔhyɛ wabɔ mmɔden de ɛserɛ agu ne ho so na ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔsɛ deɛ ɛsi teɛ meka sɛm kakra bi akyerɛ mo ɔtwɛn ɛntu bɔn ɔnkɔ ne ɔfiri adukurom dua bi ntam na ɔhyɛ hɔ apɛsɛ nso ntu bɔn wote aseɛ na sɛ sie mu da kwan apɛsɛ kɔdam ɛna dua dufɔkyeɛ tokuro dam a apɛsɛ kɔdam meka asɛm ketewa bi adeɛ baako a masɛ de a mahu ɛne sɛ sɛ apɛsɛ no anaasɛ aboa bi wura bɔn na ɔn sɛ aboa foforɔ hyɛ mu a ɔkɔ n'akyi atie pampan hunu aboa korɔ so ɔte aseɛ nhwea wɔn tiri nkusie wɔtumi wura kusi bɔn mu na wɔakye kusie awɔwɔ wura bɔn mu ɛkyerɛ mmoa wɔnyini wura dufɔkyeɛm ɛkyerɛ nkranteɛ wode aseɛ agyata ɛnso hwɛ adukurom akyekyere ntwe nti aboa bi a wɔda ne place no ɔyɛ very clever wɔkyekyerɛ ne ɔgyina yie ɛna ɔyɛ nso a ne ɔpɛ baabi a biribi si a ɔbɛbu afa obi anti asɛm no yie ahommɔne nso nya baabi yɛ adeɛ bɛn ɛtena nti Jesus Christ is the son of God. Nyankopɔn ba no. Ɔte ase de ɔhu sɛ ne papa properties. Oh. Deɛ ɔmmara hɔ yɛ afa. Biyagye afa. Ɔte ba sɛ wɔn ase. Deɛ wɔmmara hɔ no ɔyɛ afa ne papa properties. Nti saa na te adeɛ a ɛwɔ sɛ ɔba na ɔba occupy ne papa properties. Ɔbɛgye n'adeɛ. Mepɛ sɛ meka sɛ mekyerɛ wo. Deɛ nti a Yesu maayɛ no. Deɛ nti a Jesus Christ ɛnya maayɛ no. Obi antie bio. Deɛ nti a Jesus maayɛ no. Tie ne yie. Na obiara ntumi ntu wɔn ho mmɔne mfiri nipa mu no. Saa na ɛteɛ. Nipa sɛ wɔte aseɛ. Ɛdan ntumi ntu obi a ɔte dan foforɔ mu. Ɛdan ɔntumi ntu obi a ɔte dan foforɔ mu. Maka ne saa. Because ɛdan ni ano, ɛdan ni tumi. Ɔno ankasa no, ɔgoro ho a obi bɛba abɛtena no mu. So wɔte ma asɛm no ase. Fine. But ɛdan wura deɛ, ɛne dan wura ba deɛ, ɔtumi sɛ ɔka kyerɛ sɛ sɔre firi me papa dan. Ne dea. Nti firi Adam redeem ebesi John the Baptist redeem no one. Obi a wɔtumi cast demon efiri nipa mu. Ɔka se evil spirit firi nipa mu. Ɔka sɛ devil efiri nipa mu. O de aseɛ. Yes. Obiara ni hɔ wo wo de deɛ. Nyɛ o dea. O de deɛ bɛ tiɛ n'ase. Ah, nkyerɛse wɔ mu. But the son of God, Nyankopɔn aba ne pie yɛ no, ogyina ne tumi so. That's right. Amen. Amen. Akasi so many demons. Mepɛ sɛ obi a wotie me na tie ne yie. Yes. Megyina hɔ sɛ sie yi, meyɛ the house of God. Meyɛ Nyankopɔn fie. Amen. Meyɛ Nyankopɔn dan. Amen. Wode aseɛ sɛ mebɔ m'adwe mpɔ sɛ mema Awurade ntra me mu a automatically ɛdan no bɛba abɛyɛ honhommɔne trɛberɛ. Yes. Mepɛ kyɛ woato aseɛ. Nokwasɛm. Yɛkɔɔ kwawu kwawu bɔme ase kwawu mpraeɛ so ɛkɔyɛ program na dan bi si hɔ obiara ntumi ntena mu obiara ntumi nsena mu esi bepɔ bi so saa wosɛ ɛdan no fɛ wɔn nso ti mu a anadwo ɔbɛkyɛ ne kim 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 obiara ntumi ntena mu ɛdan no fɛ no obiara nso ntumi ntena mu. nti yɛkɔɛ no that time na yɛ horns yɛ tere ɛna speaker two yɛkɔ preach wie yɛ ni baabi a yɛkɔ deɛ bisa sɛ he ne yɛbɛnya dɛ na man bi se wopɛ baabi ada no sɛ ano ɔsɛ dan na si soro hɔ deɛ yɛ se akɔ na maame bi sɛ hɛ mokɔe ɛda wɔ yɛ nam o yɛnkɔda nso a Woni baabi da. Yɛni baabi da. Wonim sɛ anadwo no, wɔn maame na wɔn kɔ dan ne dwa ne gyaa me. Wɔn maame na wɔn kɔ da hɔ no. Yɛ ba no so. Wɔn dwa ne yɛ kure wɔn kurakura mattress na hɔ. Dede na aba no. Ɛna mi sɛ asɛ ɔno ɔba no baabi na mi nso mi dam baabi. Mi hu no. Adeɛ kye yɛn no wɔn nyina nwa ahoro gu wɔn ano. Obiara so ɔbɛbɛ kuma ase. Yes. Deɛ mepɛ sɛ wohunu ni. Only Christ alone. Only Christ alone. Ɛna ɔwɔ tumi sɛ ɛdan no ayɛ ne papa deɛ no. Ɔgye. Yes. Amen. Amen. Hwɛ maame nkasɛm bi te sɛ obi te sɛ Nara power. Wɔsisi dan bebree. Wate aseɛ? Yes. Nara power wɔ dan. Adeɛ kazlas wɔ dan. Wote aseɛ? Ɛɛ mpanimfoɔ bebree wɔ Kumasi a wɔn asisisi adan. Obi te sɛ Despite nom. Wɔn asisisi adan. Kwasi Buadu nom asisi na ɛɛ wɔde sɛ ɛɛ Kesben nom asisisi dan. For instance, yɛn fa ne sɛ sɛ Kesben ni hɔ a. Ɔne ne ne ba Kesben ni hɔ ne yere ni hɔ ne ba wɔ tumi sɛ ɔkepa ne papa dan. Obi a wote mu biara no obetumi atwerɛ lɛta berɛ ɔsɛ mema wo 3 months sɔre firi mu. Deɛ ɔnyɛ nso bɛka kyerɛ sɛ owura kɔpɛ baabi. Ɔho kwae. Wote aseɛ? Ɛdan no me papa mmɔ so yie mebɛpa so na mabɔ so yie. Wogye nkyɛm a wote wo nneɛma gu dan no mu na ɔpa nkyɛnse ne ba. Ɔnsate hɔ. Ah, tumi no no. Onneɛma gu dan mu o na ɔsate pa baabi. Wɔn sɛ kapentafoɔ tutuo no wɔn na abɛsesa saa nneɛma. Yes. Wopɛ ato pono no mu mpɛ nso antum. Papa dan. Ɛyɛ ne papa dea. Wate ade no ase. Yes. Nti Christ baa ɔbaeɛ no ɔbaa so ɔbɛhwɛ ne papa fie a wɔsi a Satan ɔke. Ɛwɔ sɛ wotu. Akoa baako pɛ ɛna ne ne gye akyi nyina ɔsɛ owura. Wobaa sɛ ɔba ha ansa na bere no aso anaa? Na Jesus tu no kyerɛ sɛ dan no wamfa anhan no. Nti mmere biara na so. Mmere ni so. Wɔne no anhyehyɛ. Wɔte ade no ase. Ɛda hɔ na wakɔtena mu. Wote ase? Mesrɛ me ha me. Efisɛ me berɛ nya nsoe. Medɔ Nyame, ɛna ha na na teetee me. Menim Nyame korɔ, ɔsosoro Nyankopɔn ne ba. Ɔkeka kasa ne Yesu sɛ, get out! Wonim nipa korɔ, wonim deɛ a mesi sɔre firi mu daa no nyɛ ɔdea. Wote aseɛ? Ɛna Christ pam no. Nti adeɛ baako a menim sɛsɛ ne sɛ, Christ abia to hɔ sɛ, obiara wogye tom sɛ ne papa ɛna de si hɔ asɛ building no ɔbɛba abɛtena wo mu nipa kyɛ wagye aseɛ ɔno ara bɛba abɛtena wo mu na ɔkepa efie no na wadi fie no ni ɛ sɛ efie wura ɛte ase na sɛ wɔyɛ neat a dabia ne fie no yɛ mono sɛ fie wura a wɔsi dan no ɛte ase sɛ ma ho bi wɔ kuro fam a. Tumi sɛ daa na kyɛ nso. Wɔsɛ ɔte ase a, dabi efie no yɛ mono. Sɛ papa no wu, oh. na sɛ ɔbea no a wɔhwɛ akyire a, ewira kora fu soro. Dana basa basa basa. Ewira. Wobɛdu baabi na tampon tua soro. Dana soro. Sɛ ɔte ase na nte saa. Sɛ ɔte ase na nte saa. Na wɔde ase dɛ nka nyame sɛ yɛfie wura no wɔte ase. Amen. Ɔte ba asɛm no ase. Enti asɛm a meka ne nɛ yi. Asɛm a meka ne nɛ yi, mepɛ sɛ waa wotena ase na wodwene. Tie ne yie. Joe, fa Bible na bie Habakkuk 2:20. Mepɛ sɛ. Awurade wɔ n'asɔre fie kronkron mu. Number one, obu daa ne sɛ ɛyɛ n'asɔre fie. Baabi a ɔsɔre. Wate aseɛ? Yes. Baabi a ɔno nyame ɛsɔre hɔ. Good. Yɛka sɛ obi sɔre baabi a. Mm -hmm. baabi a ɔtena ɛdwendwene ne nsɛm ho baabi a ɔtena ɛkamfo ne ho wote aseɛ woni badua no o yɛne ɛka bi sɛ nyame te soro it is never true mhm. ɛnyɛ nokorɛ mm. amen amen wɔse ne da awie through Jesus Christ ɔoccupy ne fie ìbàtí wọ́n ti ase I am the house of God That's right. you also you are a house of God. Nfa ɔsoro nyɛ ne tena bio bio. No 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 no. Wọ́n ti ase. Yes. Wọ́n mu ni ọ̀teɛ. Paa. Nti Habakkuk sɛ. Awurade wɔ n'asɔre fie. Awurade wɔ n'asɔre fie kronkron. Ase nyinaa nyɛ komm wɔ n'anim. Adeɛ baako a yɛnhyɛ ne nso ne sɛ asɔre fie bi a Awurade bɛtena mu no gye sɛ hɔ yɛ neat. Mm. A righteous person. Mm. Wote ase? Yes. Obi a wasanctify ne ho. Mm. Obi a bɔne ni ne mu. Bɔne ni ne mu. Enti ansa na Awurade bɛba bɛtena fie hɔ no, ɔsii turu sɛ ɔbɛsiesie fie no mu. Mm. Wogye me so anɔpɛ, amen. Ɔsiesie fie no mu, yɛ fie hɔ neat. Enti na ɔsɛ Awurade no, ɔwɔ n'asɔre fie a yɛ kronkron mu. Hɔ nti a ɔma o. Ɛhɔ nti a ɔma o. Meka mu ate. Menim maa bi. Ɔno ɔno ɔwɔ na ɔwɔ Italy. Ɛna ɔbɛsi dan ɛwɔ Sunyane. Na ne sisters ne ne brother kɔ occupy fie hɔ. Nti wɔn tẹ fie no ma yɛ fie hɔ basaa. Ɔbaa no ɔkɔda hotel. Samba na te hɔ na ɔkɔda. Wɔn yɛ yam wɔsi sɛdeɛ fie hɔ si tia no. Ɔnti mɛtena hɔ. So ɔbɛtena hɔ agye sɛ fie hɔfoɔ nyinaa tu. Wɔyɛ fie no yie ansa because bidie sam ha kyɛ sɛ agya ɛtan wohwɛ ɛɛ petition bi wɔn fira no sɛ petition hɔ curtains wobɛka sɛ ayi malamfoɔ daa no wobɛka sɛ bosomfoɔ asɔre yɛ kwaa no. Apɛtɛsi kiosk ayi no curtains deɛ ni bi no. Apɛtɛsifoɔ deɛ ni bi. Ɛsa mo ayɛ no. Ɔhyɛ saa wɔn sɛ bra bra mu ɛ ɔsɛ dabi. Ɔgyina gate na no na kaa de ne nneɛma ba gyina hɔ. Ɛna ɔma wɔn kɔ samba ne to na ɔkɔ ɔkɔ gye dan. Ɛna ɔde nneɛma nyinaa kɔ hɔ na ɔkɔ hɔ. Wɔn yɛ no yiram wɔsi fie ɔpaa deɛ. Sɛ wɔn bɛba mi adi amane a wɔn mmra hotel hɔ no ni amane na sɛ wɔn bɛ fi hɔ paa deɛ. Wɔka na sɛ ɛyi yɛ sere. Wama wama wɔn nua aduane firi hɔ ba a ɔni. Bibi a wɔn yɛ bi afei na wɔn ankasa yɛ disturb. Na sɛ fie no a mobɛtena mu sɛ nana teɛ. Wote aseɛ? Mepɛ sɛ wote nneɛma bi ase. Ɔsɛ Awurade Nyankopɔn asɔrefie a ɔbɛtumi atena mu no ɛyɛ kronkron. Ɛnyɛ asɔrefie a last. The eyes. Ɛwom. Akɔnɔ. Ɛnyɛ asɔrefie a torɔ. Torɔ ɛwom. Ɔntena. Ɛnyɛ asɔrefie a bufuo. Ɛwom. Ɛwom. Ɔntumi ntena. Ɛnyɛ bu asɔrefie a wodi ahyɛ ɔma. Ɔntena. Na ada na ntiri twitwa no. Ne nyinaa yɛ fi. Ɔntena. Wote aseɛ? Yes. Woyɛ lesbian, ɔsɛ nyame bɛtena me mu. Tena me mu, no ɔfrɛ no. Ah. Tiɛniye. Woyɛ gay, ɔsɛ awurade bɛtena me mu. Wote aseɛ? Wakɔdwa no Illuminati, ɔsɛ awurade bɛtena me mu. Na awurade no nsa ka kyerɛ sɛ you can't worship two masters. That's right. Wontumi nsom abosom ansa na som ɔno asafo awurade no. Awura no baanu deɛ nyɛ yie. Wote aseɛ? Odwamanfoɔ bi ani hɔ a awurade bɛtena no mu. Na deɛ wɔntena saa dan no. Asɛm paa na meka kyerɛ ɔnɛ no. The house of God ɛwɔ sɛ yɛ pure. Amen. The house of God ɛwɔ sɛ yɛ unique. Amen. Mepɛ sɛ anɔpa yi baabi a wotie me biara no sit down and think. Ɔsɛ Habakkuk na ɛka no ɛyɛ prophecy. Habakkuk na ɛka ɔsɛ Awurade wɔ n'asɔre fie kronkron mu. Kronkron. Gyeme so amen. Amen. Awurade wɔ n'asɔre fie kronkron mu. Owi a wɔsɛ honam nyinaa ɛnyɛ kɔn wɔ n'anim. Amen. Amen. Honam nyinaa ɛnyɛ kɔn wɔ n'anim. Ɔde aseɛ. Nti adeɛ baako a menim ni yɛkɔ asɔre. Yɛkɔ asɔre. Yes. Wonim sɛ deɛ sika no. Dabi. Jo, mekɔ asɔre aba. Na waka no saa. Ɔhyɛ obi ana mo asɔre dan no wɔn. Ofiri asɔre dan na si takwama akuro. Fine. Saa dan no a yɛde yɛn nsa sie no, nyame nte hɔ. Ɛno yɛ dɔtedan. Yɛ nipa dasani de yɛn nsa sie yɛde nyame asɔre ne kɔ wuram. Wogye me so a mepɛ amen. Ɛno yɛ dɔtedan. A yɛde yɛn nsa sie a yɛde Nyankopɔn asɔre ɛkɔ wuram. Amen. Nti sɛ saa dɔtedan no yɛsiesie ne to tiles ɛyɛ da closing kama ama hɔ yɛ neat a nyame tena hɔ ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Dɔtedan. Ɛyɛ dɔtedan. Sɛ ɔsorosoro Nyankopɔn ɔtena hɔ a ɛnyɛ yie. Sɛdeɛ yɛnya adwene bi sɛ ɛwɔ siesiesie hɔ no ansa na yɛakɔ hɔ no saa na wɔsi anya adwene bi sɛ yɛn nipadua na ɛna sɔre dan ɛwɔ siesiesie no yie before ansa na owura no bɛba abɛtena mu abɛtena mu amen ìbànkyɛ wọ́n ti ase last week asɛm bi sɛ hwan ɛna ɛsi ne dan na ne bedroom ebi ɔteɛ ɔbɛbɛ kwan ma ne mma akɔ bɔɔla so wɔn bɛkɔ ɛde sɛ kegye tia kegye tia ɛɛ wɔka kɔ ne nka ne sɛ ɛ wɔtra deseman. Gardens na wosane aseɛ hɔ a baabi a wɔde bɔɔla no gu no kegye tia traffic light no na wosane zoo opposite no wɔn na bɛma kwan sɛ ne mma ɛmfa abɔbɔ yi ha ɛnkɔtwe bɔɔla no bi amfa bɛgu ne dɛm na ɔmfa bi ngu bɛɛde no so ɛno na ɔkyerɛ mu ano bɛtɔ no n'adwene mu da hɔ nyɛ who can do that obi anyɛ nobody obi anyɛ wote aseɛ yes sɛ ɔmpi abɔnten mmra na ne ba akɔfa sɛ wira no bi abɛgu hɔ ada no ne ba no ɛfrɛ biribi tɛntɛm ɔbɛbɔ no ma no aka fam hwɛ wote aseɛ fine yɛn nipa o yɛkyiri fi but yɛsiesie bɔɔl a ɛwɔ yɛn mu sɛ awurade mɛkyerɛ mu wohwɛ the heart of elder the heart of presiding elder elder wohwɛ ɔsɔfoɔ a wɔdi anim wohwɛ ɔdiifoɔ akoma ekura no na wɔn nsɔrɔ ma. Yɛsɛ nyame tie mu ka tɔn so a. Mepɛ sɛ anɔpa yi obi a wotie me no you are the house of God. Amen. But you don't know. You don't know. Wogye me so a mepɛ amen. Asɛm paa na maka no. Ah. You are the house of God. Ah. Jeremiah 31. 31 down to 34. Jeremiah 31. 31. 31 down to. Ɛnna bi reba. Awurade na ɔkasa no o. Jeremiah bɛka sɛm bi ɔsi hwɛ. Ɛnna bi reba. Ɛnna bi reba. Awurade asɛm. Awurade asɛm. Sɛ mene Juda fie. Obi nti mene Juda fie. Ɛne Israel fie. Ɛne Israel fie. Ɛbɛpam apam foforɔ. Ɛte sɛ apam a mene wɔn agya mo pam yɛ. Wɔn agya nom apam na mene wɔn pam no nyɛ saa na mene wɔn bɛpam. Ɛda mesɔ wɔn nsa meyi wɔn firi Misraim asase soɔ. Wote aseɛ? Kenkan. Na wɔn de obu m'apam ɛberɛ a na meyɛ wɔn kunu no. Awurade ne Israelfoɔ pam yɛ wɔn agyanom pam wɔn bu so. Ɛberɛ a na meyɛ wɔn kunu. Ɛmerɛ a na wɔyɛ kunu. Awurade asɛm ni. Awurade asɛm. Na yei ne apam a ɛna edi akyire me ne Israel fie bɛpam. Me ne Israel fie bɛpam. Awurade asɛm ni. Kenkan. Mede me mmara bɛhyɛ wɔn yam. Mmara no ɛyɛ asɛm no wɔde bɛhyɛ wɔn yam. Na mɛtwerɛ no wɔn akoma mu. Wɔtwerɛ gu akoma mu. Wɔyɛ wɔn Nyankopɔn. Na ɔbɛyɛ wɔn Nyankopɔn. Na wɔn nso ayɛ me man. Wɔn nso ayɛ ɔman. Na obiara renkyerɛ ne yɔnko. Ne yɔnko sɛ. Hunu Awurade. Anaa ne nua sɛ hunu Awurade. Awurade. Na wɔn nyinaa bɛhunu firi kumaa so akɔsi akɛseɛ so. Awurade asɛm ni. Kenkan. Na mede wɔn amumuyɛ bɛfiri. Amumuyɛ no, mede bɛfiri. Me mmerɛ nsi wɔn aboɔ. Merenkae bio. Me mmerɛ nsi wɔn aboɔ. Me mmerɛ mfa wɔn mu ahomam. Wote aseɛ? Amumuyɛ ne bɔne mede bɛfiri na bɔne no nkae bio. Sei na Awurade a ɔma owia hyerɛn. Kenkan. Na ɔma ɔsrane hyerɛn no seɛ. Ɔse, verse 36, Sɛ ahyɛdeɛ ahodoɔ yi sɛe firi m'ani so a, Awurade asɛm. Sɛe firi m'ani so a. Ɛno so na Israel asefoɔ nyinaa bɛgyae ɔman yɛ m'anim daa. Kenkan. Sɛ Awurade seɛ ni. Sɛdeɛ Awurade seɛ ni. Sɛ ɔtumi susu ɔsoro atifi. Tie me o, ɔtumi susu ɔsoro atifi. Na ɔtumi bɔre asase nnyinasoɔ hunu fam a. Na ɔbɔre asase nnyinasoɔ. Ehunu fam a. Ehunu fam a. Ɛno ansa na me nso Ɛno ansa na mɛpo Israel asefoɔ nyinaa. Deɛ wɔayɛ nyinaa nti, Awurade asɛm ni. Mepɛ sɛ ɔbadwemma a wotie me no, tie me na tie me yie. Amen. Amen. Matena ase, masese, mahunu sɛ saa me nam a mekɔ nyinaa no, meyɛ obi dan o. Meyɛ obi dan. Obi dan. Ebi a yɛ wadwen sɛ meda me ho a woboa. Sɛdeɛ yɛtaa ka. Enti na last mekaa sɛ ɔdansifoɔ ɛna nim nkyɛnse a ɔpɛ a ɔde bɔ ne dan so. That's it. Ah. Amen. Amen. Ɛdan ne tumi sɛ ɔbɔ n'adwe mpɔ sɛ mepɛ nkyɛnse buru. Dabi dabi dabi. Kyɛnse. Ɛna wode green abɛbɔ kata me so nti metu akɔfɔ buru. Ɛdan ntumi nkasa. Ɔde aseɛ. That's it. Onipa biara no tumi a gu tiri soɔ no deɛ nyame pɛ na ɔde maa wo. No no no. Obetumi ama wayɛ ofiri. Ɔno ara. Sɛdeɛ ɔtene wɔ n'ani so. Ɔno ara na ɛpɛ ndae saa. Obetumi ama ɛtiri nwa ayɛ toro kaa. Saa na ɔpɛ dae no. Sɛdeɛ ɛtene wɔ n'ani so. That's right. Obetumi ama ɛtiri nwa ayɛ mɔkyerewa. Sɛdeɛ ɛtene wɔ n'ani so. Ɛdan no ne tumi sɛ ɔka sɛ no. Ɛwɔ sɛ nka me tiri nwi yɛ te sɛ Amerika ni deɛ no wonni tumi because nyɛ dan na si ne hɔ obi na si dan. Wogyina so a mepɛ amen. Amen. The same thing ɛdan ne tumi sɛ ɔka sɛ color green m'ani nyɛ hɔ mhm. na ma mepɛ red. Ɛda yo. Wɔntumi ntra se mpɛnti ne ho. Nti as a house of God you can't change your body. Ah. You can't bleach. Dabi dabi dabi. Wode aseɛ you can't change your hair. Wasi dan. Ɛdan no nyɛ ɔde o. Ɛna abɛkyi firi. Mepɛ sɛ anɔpa yi meka nyansasɛm kyerɛ wo. Mo asɔfo no wɔn dabi a meka sɛ ɔba asɔre. Asɔfoɔ no. Asɔfoɔ no wɔn kɔ asɔre. Ɛna wɔn qualification wɔn degree ɛde wɔn abɛdi asɔfoɔ no bi. Na sɛ ɔyɛ choosing one paa deɛ it is never true. Sɛ deɛ Onyankopɔn asoma no no ɔka Nyankopɔn asɛm. Amen. Wote aseɛ? Deɛ Nyame asoma no no, ɔka Nyankopɔn asɛm. Te ɛsɛ sɛ ɔnokorɛ sɛ Awurade na asoma no Jeremia. Jeremia bɛka asɛm bi, ɔbɛma wo man, ɔman no ahunu Nyankopɔn asɛm. Jeremia 23. Jeremiah 23. You are the house of God. Wabie. Mami 23. 23. Can free. Uh, atɛn maame maame nka nkyerɛ 21 fansoma adiifoɔ ntumirika nso gyina magyina mu a 23 yes Jeremiah 23 21 21 ɔsɛ mansoma adiifoɔ no nso otu amirika 22 no na mɛpɛ ah, ɔsɛ na sɛ ogyina magyina mu a ɛnka sɛ ɔyɛ nokorɛ sɛ wɔn gyina awurade agyina mu mhm. sɛ awurade na atu so asɔfo bishops cardinals archbishop wode aseɛ. source. Mm. Elders and presiding elders. Sɛ yɛ ade awurade na atwi so wɔn sɛ you are choosing one. Mo bɛ gyina ma gyina mu a. Nkɔma mi ma. Because regional minister wɔ ha. Ɛnyɛ ɔno ana bɛtena ha as a regional minister. Dabi dabi. Ɛyɛ Ghana president ɛna atwi so no sɛ bɛyɛ regional minister. Nti ahɛn a wɔte no wɔte Nana Akufo Addo akonnwa so. Nti I don't think so sɛ ɔno ade a Nana Akufo Addo bɛka no regional minister no ɛbɛkɔ akɔdane no. No. Ɔnane no. Ɛsiane sɛ ɔgyina n'agyina mu wɔte ne nan so wɔ ha. The whole Ashanti region ɔna represent Nana Akufo Addo. Mepatɛ wate aseɛ. Nti sɛ biribi kɔ so wɔ ha na sɛ Nana ntumi mmaa no ɔtumi sɛ kɔ. Fama no asɛm sɛ twerɛtwerɛ nti deɛ nana bɛtwerɛ ama no nasa ɔni ho kwan sɛ ɔde bi ka ho. Ɔntumi nka sɛ ayɛ na kɔ nso nana ne nsɛm no ɛho hia na wato akɔne. Kɔsɛ ɔyɛ nyina kamera yɛde ɛsi no so a GTV foɔ fa TV3 fa saa na yɛn nso awurade atwi so yɛn no a yɛgyina nagyina mu spiritual camera. Ɛsɛ abɔfoɔ o ɛtwa adwuma no a yɛyɛ no kɔkyerɛ awurade. Monitor 24 hours. 24 hours. Nti sɛ wokyerɛ no a you be in trouble. Yes. Ɔne ɔse deɛ waka no yɛnka ne saa. Pɛpɛɛpɛ. Yɛmfa bi ma wuram no yɛnyi bi nso nyɛ adeɛ aban. Mfirim. Bɛsɛ mehwɛ asɔfoɔ no a na mesere. Mehwɛ a na mesere. Anɔpa yi wode tena ase na ka sɛ apɔso wɔ nyina se ɛfiri soro na baeɛ sɛ the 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 building of you sɛ yɛ apɔso wɔ nyina deɛ a tena ase na ka sɛ CAC foɔ se amoanim se Duncan Williams se whatever se. Don't say this foolish things. Sit down and think who build you. Who build you? Why not did dan si hɔ? You need to serve the builder. Amen. Jẹ́mi sọ kasa amen. Amen. I tell you honestly. An apostle say, judge me no. Judge me no. Apostle no ankasa wɔ program. Obi na esi no. Ohia sɛ kyene tena ase cancel no. Ɛdan ne tumi wɔ dan. Nsa nɔpa yi message yi bɛpagya nipa. Message yi abama nipa hunu baabi a wɔso gyina. Ɛdan a yɛsi ɛdan no ntumi nkɔfa pɛnti mɛ pɛnti ne ho o. Wɔsɛ ɔte asɔre mu. Wɔsɛ ɔsɛ ɔyɛ Kristo Yesu dea. Wɔsɛ ɔsɛ ɔyɛ the house of God. Na wo change your body. Oh, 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 Why are you preaching? Why are you preaching? Sit down and check it. The body you awurade de ama wo wo dane no. Owia no aka kyerɛ sɛ kyɛmfrɛ mu kyɛmfrɛ. Deɛ ɔne ne nwomfoɔ aham nnue. Wọ́n aseɛ koko nwomfoɔ ni doteɛ so tumi sɛ ɔnyini kukuo no bi ma no yɛ kama na ɔnyini bi nso anyɛ fɛ. Dabaa na kula aka kyerɛ deɛ ɔnyɛ no no sɛ wama hina no ayɛ kɛse na mede ayɛ ketewa bi. Ɔntumi nkasa. Wọ́n aseɛ atamu da awurade bɛgyina mu waso abu nipa fɔ. Nyame bɔ akyekyedeɛ wama ne wi nso akyekyedeɛ nkɔmpleni da. Ɔbɔ nwa wama ne mogya nso ɛnwa nkɔmpleni da. Wote aseɛ nso nipa dasa ne tumi ka kyerɛ Nyame sɛ deɛ woyɛ ayɛ no woanyɛ ne yie. Ɔhyɛ kyɛngyi nkyerɛ yɛn pɛ. Mese asɔfoɔ ne mi bɛtwa so saa. Na me nso mayɛ ready. Eti na mɛtu ɔkɔhyɛn. Pentecostfoɔ nyinaa paa mo mmra na wɔntra se Bible to Bible na wɔntra me sɛ Nyame se. Bɛrima hyɛ tra ɔbaa hyɛ trasa na aturu mu hɔ. Bɛkyerɛ me. Wote aseɛ bra bɛkyerɛ me. Ɛbɛyɛ kakra no wɔn bɛgye gay atom. Oh. Wɔn bɛgye lesbian atom sɛdeɛ presbyfoɔ agye atom no. Ɛbɛyɛ kakra wɔn nso bɛgye atom. Cause the life baabi a wɔn pere kɔ no wote aseɛ wɔn pere kɔ baabi a de mo bɛkɔ ɔsɛ yi mu. Tẹ́lẹ̀ na meka kyerɛ sister bi bɛsɛ it's better to stop gya asɔre no korɔ cause asɔre nye nkwa ne bɔ holy life gyae dabi a meka ne sɛ sɛ ɔbɛkyerɛ pillar of Zion na sɛ message ɛba no ɛnyɛ message ɛde wobɛkɔ nkwagyeɛ mu a gyae na kɔ baabi foforɔ ebia ne dipa bɛboa wo yes. Kɔsɛ nkwagyeɛ deɛ ɛnyɛ sɔfo na de ma. Oh. Ɛyɛ between you and God. Wɔsi ɔkyerɛ sɔre more than that 20 years. Awurade nti mu. Wɔnhwɛ ɔmo awurade nti mu. Wɔnhwɛ a. Kɔsɛ fi asɔre fie no nyɛ kronkron. Asɔre fie no yɛ dirty. Ɛnyɛ kronkron. Ti asɛm no ye. Yo, adiyisɛm ka asɛm bi. Adiyisɛm 21:3. Revelation, Revelation chapter 21. Ɛne da message wei na nanka mepɛ treaty. Wɔse sɛn? Wɔse na metee ɛne kɛseɛ firi ahengua no mu a ɛse hwɛ. Revelation 21:3. Onyankopɔn ntomadan. Ne ntomadan. Ɛwɔ nipa mu. Ne tent. Nyame ntomadan. Ɛwɔ nipa mu. Ahengua no anim o ɛna ɔteeɛ. So Onyankopɔn ntomadan wɔ nipa mu. Ɔkɔpɛ Nyame ahu ɔgyina heaven ahengua anim. Wote aseɛ? Wosɛ kana no ne yɛwɔ kronkronbea ɛna ɛwɔ kronkron mu kronkronbea ɛna ɛwɔ adu hɔ. Tent no. Ɛna Awurade ka kyerɛ John a wɔtwerɛ adiyisɛm no sɛ sɛsɛ bɔfoɔ no waka kyerɛ John ɔtwerɛ adiyisɛm no sɛ sɛsɛ a wogyina hɔ yi deɛ Nyame wohwɛ no soro a wohu no. Ne ntoma daa nkasa no watu ɛde ɛbɛsi nnipa mu. Na ɔbɛtena mu wɔ mu. Na ɔbɛtena mu wɔ mu. Na wayɛ ne man. Ɔbɛyɛ ne man. Na ɔne wɔn bɛtena. Ɔne wɔn bɛtena. Nti sɛ sɛ mete hɔ yi, mekɔ mehu sɛ mene Awurade na ɛkɔ. Ɔte mu. Ɔte me mu. Meda Awurade ka me ho. Mekɔ dware a wɔnie. Nti ɛsan sɛ mene saa Nyame no nanam nti ɔsɛ mehwɛ m'akwan yi. Wote aseɛ? Adaebɔ bɛ nkyim sɛ Nyame te soro no, wobɛyɛ saa dam. Adaebɔ bɛ nkyim sɛ Nyame ɔte soro, wobɛyɛ saa dam. Woyɛ easy to convince. Woyɛ easy to fall. Wote aseɛ? Woyɛ abaayewa, wokɔ asɔre, woyɛ Kristoni. Wote aseɛ? Na baabi ahyia wo sista, m'ani gye wo ho, mepɛ w'asɛm. Sɛ sɛ wɔ sɛ woyam so na wone sɛ gyina wogyina hɔ no, Awurade te wo mu. Wɔsɔ yam so fast. Na ka kyerɛ sɛ brother mesrɛ wo me ne me ho. Mepakyɛw pii why mesrɛ wo. Saa nsɛm a wɔka kyerɛ me no ɛni kwan sɛ wura ma so meda ase pii nyame nhyira wo. Awurade nyɛ ɔkɛse na wokɔ ano. Wote aseɛ wɔka kyerɛ sɛ mesrɛ wo pii me fie hɔ yɛ occupied. Metumi nye bi nka ho nti meda ase pii na watwa atene. Nyame kɛse a ne ɔhwɛ wo na ɔsɛ yes saa mfena wɔ yɛ a mekɔtena ne mu no. We're very neat. Amen. Ade agyegye nkwasiafoɔ ba o. Nkwasiafoɔ. Ɛnna mehwɛ gay bi yɛ fie anim wɔ mehwɛ gay bi odi boy bi akyi na mehwɛ wɔyɛ sɛ birim na odi n'akyi na mehwɛ ne gyimi bi. Ɔwurade. Mepɛ sɛ ɔbɔ yi wɔate ase na bisa ho. Sɛ you are the house of God. Wɔsi na ntomadan wɔ nipa mu. Yes. Ntomadan. Mm. Yɛ yɛ hwɛ Acts 17:24. Acts yɛ hwɛ adeɛ bi. 17. Verse 24. Verse number 24. 4. Mm. Acts 17:24. Ɔse Onyankopɔn ɔyɛ wiase ne ewu. Obiara nti o. Ɔse Onyame a ɔyɛ wiase. Ɛne deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Asase wɔ yi. Ɔna yɛ ɔyɛ. Ɔno a. Nyame kora naa ɛna ɛfrɛ Lucifer. ɛne ne angels soro abɔfoɔ nyinaa nyame na frɛ wɔn ɔbɔɔ mu nneɛma nyinaa ɛpo ne deɛ wɔn nyinaa nyame na na ɛyɛ ɔyɛ ɔno a ɔyɛ ɔsoro ne asase wura ɔno a ɔyɛ ɔsoro ɛne asase wɔ wura ɔnte asɔre da a ɔde nsa ayom afei wate aseɛ yo nti mekɔda sisisi na mene awurade abɔ mpo ne mpu wonhyia no obi adwene no no sɛ wonya ne awurade mmɔ mpo ne mpu wɔ nipa dua ma ɛnyɛ sisisi dɛm hɔ Kɔtwe nyame wɔ hɔ ɔbɛba. O ti aseɛ. Mekɔtwa nyame wɔ atwea. Nyame yɛ nyame no ɔnyɛ bepɔ so nyankopɔn. That's right. Wɔnte atwea o. Mepɛ sɛ na meka bi kyerɛ wo. Nnipa no bi sɛ yɛkɔ Israel ne yɛakɔ so wɔɔl mu wɔagyi me papapapa. Kɔhwɛ awurade anim. Abɛboa yɛ. Wokɔ Israel ɛhɔ na ɔte. Wɔreject wɔn. Nkwagyeɛ no abayɛ dea ɛnɛ bi akyi. ɛna ɔbɛyi asa akɔdom wɔn mm. nti ɛyɛ ɔsɛ ɔkɔ hɔ baayɛ no wanya adom deɛ awawe wopɛ sɛ ɔhunu awurade wɔte mu waa waa ɛwɔ sɛ wankasa wosɔre a wohunu sɛ awurade te mu waa wohunu mm. amen wɔ sɛ waa wohunu mm. wɔ sɛ ɔnte ɛdan a wɔde nsa yom Nanso wɔmfa nipa nsa so nsom no sɛ Nanso yɛmfa nipa nsa so nsom no. Nti sɛ asɔre da ɛdan no yɛ decorative sɛ dɛn a, oh. wokɔ agyina mu din na busa sɛ ah na ha nyame te a. Yes. Na na mebusa gyidi kɔkɔɔ mpanimfoɔ bi. Kaa ne yɛnhyɛ mpaboa nkɔ asɔre so aboa. Na sɛ adɛn nam sɛ wonim sɛ woagye mi. Nyame ɔte. ɛdan no mu. Ɛyɛ hɔ yɛ asɔre dan nam sɛ no wonim asɔre asɔre no asɔre no deɛ na afɔ gyina hɔ ɛm sɛ onipadua na awurade asɔre dan. Wona wona ɛni kwan sɛ wɔma nneɛma funu ewura wo mu. Na dan no deɛ apɔnkye bɛtumi de nti apem akɔ ne agum. Ɛnyɛ nwanwa. Ɛnyɛ hu biara. Wote aseɛ? Nkura wɔ hɔ. Sɛ ɔna abɛpa wɔn Nkura. ɛda deɛ wɔbɛtena hɔ. La. Kɔtwe wɔn a ayɛ hɔ ma. Wɔn nyinaa wɔ hɔ. Nti ɛyɛ sɛ pɛmina bi kura da sili. Ah, so nkuru nsuo bebrebe. Asa. Nti ɛyɛ sɛ ɛdan no nyɛ nyame teɛ deɛ a you lie. Nti wɔ nipa wuli nipa saa. Wɔsɛ nyame ɔbɔ soro ne asase no. Wɔn a ɔyɛ ɛpo ne deɛ wɔm nyina wɔnte dan a ɛdeɛ nsa sim. Yɛmfa nipa nsa so nsom no sɛdeɛ hia ne biribi. Nti ɛntra sɛ nka sɛ menkɔ asɔre mo nyema afɔre bɔ nko. Ɔna sɛ ne yɛ nyinaa yɛsom nyame. Ɛɛ yɛbɔ afɔdeɛ. Yɛkɔhwɛ nwusia, yɛhwɛ nyanka. Ɛnyɛ wo nsɛ wade kyɛ o. Sɛ wɔtam biribi akɔmɛ nyame na kyerɛ sɛ wɔsom no. Wɔnhia hwee. Wɔde ne ho. Biribiara yɛ ne deɛ including you. Bɛbɛkyɛ wate aseɛ. Yɛmfa nipa nsa so nsom no sɛdeɛ hia ne biribi. Te asɛm no ye. Nti ɛna anɔpa yi mebusa nyansani memusu ɔkwasea. Tena ase na busa. Are you at the house of God? Wonim sɛ baabi awurade nso wɔ no hɔ na abɔfoɔ wɔ. Baabi awurade wɔ no hɔ na ateasefoɔ baanan mpanimfoɔ 24 no wɔ. Baabi awurade wɔ no hɔ na mpanim ateasefoɔ baanan mpanimfoɔ 24 no wɔ. Baabi awurade wɔ no hɔ na ne honhom nso yɛ deɛ bɛyɛ wɔ. Te asɛm no ye. Nti sɛ awurade nya bɛtena sɔre fie hɔ a all the angels from heaven Wow. bow down to you. Amen. Nti nyɛ kɔmɔ. Na nka dibɔnyɛni obi nkɔka nyame asɛm ma soro abɔfoɔ ani nye. Abɔfoɔ no wɔn wɔ yi. Wote aseɛ abɔfoɔ no wɔ yi. Mepɛ sɛ anɔpa yi ababaawa a wotie me tie me yie. Jo wɔka asi. Meda ase. Corinthians ɛka asɛm bi. Corinthians ɛka asɛm bi. 6:15 to First Corinthians 6 verse 15 down to 20. First Corinthians chapter. We are now six, second. Ɔsi sɛn. First Corinthians chapter 6 verse 15, 15 down to 20. 20. Wɔsi mu nim sɛ mo nipadua Kristo akwaa bi. Nipadua no ɛyɛ Kristo akwaa. Mefa Kristo akwaa me nkɔyɛ odwamanfoɔ akwaa. Nkɔyɛ odwamanfoɔ akwaa mpɛ mu. Anaasɛ mu nim sɛ ɔdɔde na ɔbɔ odwamanfoɔ no ne yɛ nipadua Ɔno ne sɛ nipadua ko. Ɛfiri sɛ ɔka sɛ wɔn mmienu bɛyɛ honam baako. Bɛyɛ honam korɔ. Na deɛ ɔde ne ho bɔ Onyankopɔn Ɔde ne no bɔ yɛ honhom ɛyɛ baako. honhom baako. Munya ne adwamammɔ. To aso kan. Bɔne biara onipa yɛ ne ne nipadua mu. Ne nipadua mu ɔbɔ dwaman no. Ɔyɛ ɔno nipadua Yɛ bɔne. nipadua bɔne. Anaasɛ munim sɛ mo nipadua yɛ ɛyɛ Honhom Kronkron a ɛwɔ mo mu a mo. Ɛyɛ mo mu no monya firi Nyankopɔn na sɔɔdan. Nipadua no monim sɛ Nyankopɔn na sɔɔdan no mo. Emu na ne honhom teɛ na mo nne mo ho. Aha na ɛmɛ dɛm. Ɔsɛ na mo nne mo ho. Mo nne mo ho. Mo nne mo ho. Tẹ̀lé nti wọ́n á tẹ̀ ase. Ataadeɛ yi a watam wɔsɛ yi a wɔsɛ wɔkɔ asɔre. Nti awurade tu mu. Ask yourself. Ohun nyina egu hɔ. Ɔdɛgye gu hɔ. What you say? Sit down and check yourself. Amen. Amen. Sit down. Wọ́n sẹ́ kànáà no, kọ́nkọ́rọ́ ma kọ́nkọ́rọ́ bia, ní ẹ̀mú obi ànfà ho. Yẹ wọ Lewifoɔ a ɛpempam dan no. Yɛ wɔ Lewifoɔ a esiesie dan no ho. Wowɔ akyire a wohunu inside. But yɛn sɛ sɛ yɛsi yɛ Nyankopɔn dan nso yɛhu yɛ da gyam. Bia nam bia ehunu inside. Ehunu yɛ da gyam. Sɔfo maame, wɔn sɛ n'akyiri nam no, kabana kɔhyɛ nam no mu na apepere soɔ wɔ soro. Abɔ ataata soɔ. Kabana o. Wɔte aseɛ ɛna ne nufo n'atae hɔ. Ɛkyɛ no. Asɔre dan bɛn ni. Wohwɛ dressing no a na wo sɛ Satan product no bia. Deɛ ɔyɛ n'anim, deɛ ɔyɛ n'ano. Bible ka sɛ moyɛ akɔnkyerɛ mo nsira mo tirim. Anka sɛ mo ntwe mo ti. Wote aseɛ? Adeɛ bi a Nyame yɛ last na meka bi kyerɛ wɔ bi. Adeɛ Nyame yɛ no ɔyɛ sɛ ɛtene wɔ n'ani so. Ɛnyɛ bɛyɛ wo fɛ. Ɔyɛ no sɛ ɛtene wɔ n'ani so. Wote aseɛ? Ɔtena ase hunu sɛ yɛ na yɛ papa ma no. Nti Nyame anyɛ adeɛ a ɛntene wɔ n'ani so. Nti wo nipa dasani wontumi nka sɛ wɔadi Nyame wanyɛ ne yie. You can say this. Ɔsɛ wanyɛ ama wo. Amen. Amen. Wanyɛ ama wo. Ɛkwan sɛ buroni ayɛ ne kaa. Cars no wɔyɛ wɔyɛ sɛdeɛ tene wɔn ani so nti wɔkɔpɛ bi atɔ a wotumi nka sɛ kaa wei deɛ ɛnyɛ fɛ. Deɛ ɔpɛ no watɔ. Ɛtene wɔn ani so ɛdɔɔso deɛ ɔpɛ no watɔ. Wo deɛ wɔ. Ibisa mo ɛyɛ mi do jo First Corinthians 3:16 nso ka asɛm bi. First Corinthians chapter 3 verse 16. 3:16. Sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔre dan. Wɔn sɛ deɛ ɔsɛ abisa ɔsɛ nti mo nim. Sɛ moyɛ Nyankopɔn. Nti asɔfoɔ yi ɛne adiifoɔ ne asɛmpakafoɔ yi nti mo nim. Sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔre dan. Mo nim sɛ moyɛ the house of God. Nti mo nim. Assemblies of God foɔ nti mo nim. Continuous foɔ nti mo nim. Sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔre dan. Resurrection power foɔ nti mo nim. Deeper life foɔ nti mo nim. Mo nim sɛ mo nipadua yɛ Awurade asɔre dan. Na Nyankopɔn honhom te mo mu. Mo nim. Sɛ obi sɛe Nyankopɔn asɔre dan a. Mo nim. Mebisa mo. Mebisa mo ahemfo a mokɔ asɔre nti mo nim. Wọ́n ti ase mebisa mo Anglicanfoɔ ahemfo yi nti mo nim sɛ mo nipadua yɛ asɔre dan. Asɔre ne ba na ɔyɛ deɛ ɔsɛ. Yà mo de kyakya champagne. Wọ́n ti ase Illuminati ɛsɛ nipadua no mu man nti mo nim. Wọ́n ti wɔ yi ní aba sɛ UN foɔ se yɛ yɛ bɛ graduate ada yɛ yɛ hu sɛ ɔyɛ adeɛ. UN foɔ mo titi. Wọ́n sɛ nane na wɔtwe graduate nkɔfoɔ bi. Illuminati foɔ o. UN foɔ no. Tia yɛ wɔ asɔfoɔ a wɔn ka ho. Graduate wɔn. Graduate wɔn. Illuminati foɔ. Ɛdɔm tie wura mu. Yɛ yɛ sɛ ase yɛ yɛ asɔre wɔn boa. Wọ́n yɛ sisan wi yɛ jɔ picture tintim yɛ awa dɔn. Sika bi apɛ bi ano yɛ di ama wo. Yes, I know them. Wɔn ba mi hɔ. Na mi no trick bi a wɔn de baba bi aroma wi ni wɔn because spirit of God is upon my life. Ɛnɛ ɛnɛ trick ɛnɛ trick wọ́n de ba yɛ anam akyɛw. Cause ansa na abɛbo ade mpo aba no meda hɔ a na awurade ayi akyerɛ me adeɛ wei na ɛba nti hwɛ yie ɛne trick wote aseɛ ɛne yɛ graduate me ɛne yɛde obowa ɛda na ayɛ yɛ graduate wɔ wɔwie sukuu wɔkɔ sukuu awie wote aseɛ mabɔ nnwom wona adi ka bɔ nnwom Kofi Abraham yɛ graduate no. Wàá mpadu graduation cert bɛ no. Ofu ɔsere. Ɛmo ka sɛ wobɛti mesi mɛmɛ di ada bi ameka. Wɔnhwɛ yɛ aho. Wobɛkɔ bɔ nsɛm gyam bɛtɛ ne yɛ ɔsɛ wodi nyame akyi. Yɛbɛda adante na Yesu se Akristo atorofoɔ ne adiifoɔ atorofoɔ bɛsɔre na sɛ nka bɛtumi a ɔbɛdaadaa wɔn a wɔyi wɔn ato hɔ no. Ɔba no naadaa kwan so. Ɔba no sɛ helper. Wode aseɛ? Ɔba no naadaa kwan so. Ɔba no sɛ helper. Mmara ho so ne wanyam. Meyɛ MP. MP nso yɛ graduate. MP yɛ graduate. Wode aseɛ? Nti na mese every secret will appear one day. Sɛ mehwɛ boys no pere apere wiase wei mu a na mesere but I want to tell you sɛ wiase wei wɔ wieɛ. Amen. I want to tell you deɛ ɔbɛnya wɔ ha biara nyɛ ɔde a ɛwɔ wieɛ. Mhm. Obi ne wa waba saa so wei so abɛnya biribi a watumi de kɔ da. Wobɛgya hɔ. Wobɛdeɛ mompere mompere. Wobɛgya hɔ Satan ankasa koraa wɔ wɔ wieɛ. Wode asɛ nti na yɛsese mene mo na wɔ hɔ ɛna no nyinaa kɔsi wiase deɛ abae ɔmpɛ sɛ ɔbɛgya dan no hɔ bio ɔsɛ ɔgya hɔ Satan clever ɔmpɛ sɛ ɔbɛgya hɔ menim sɛ nsɛm wei amanfoɔ bɛkyerɛkyerɛ radio so atotɔtɔ no ma discuss mesɛ Illuminati me sɔfoɔ wia na mɛka anka sɔfoɔ asoma si bae wɔn nyinaa ka ho bi I tell you wɔn yɛ Illuminati foɔ wɔnhwɛ yɛ ɔho wohunu ne yie da UN yɛ asɔre bɛ. UN yɛ asɔre. Àmọ́ náà mo kọ́ bọ́ ẹ̀ẹ́dẹ́ Christopher ọ̀ wọ́n sẹ́. Ɔhene a wɔnsi asɔre dɛm da nyinaa yɛ graduate wɔn. Ɔte akonnwa kɛse mu. Ho ɔsere. Ka sɛ mese sɛ sɛ wonam a ɛɛ Freemason wɔn sanbɔɔd sisi abɔnten. Bra bɛdwɔn bi. Freemason. Illuminati foɔ nso deɛ sisi abɔnten bɛdwɔn. Yɛwɔ ahemfo adwɔn. Yɛwɔ sikafo adwɔn. Nti wɔn a wɔyɛ pɔpɔ ani apɛw. Ɛmi na megyina kagya tia nsuo hwe mi a meso speaker na mebu fa so no ɛna ne mama graduate mi ama me sika wasiafoɔ afei nyame ayɛ ma dɔm ama ma pagya wie no mmoa wɔn aba sɔfo yɛbɛma sika 350 billion wo tiri so ne wapampa so wode bi ama anua ba wɔfɛ bibilabila ɔdɛ na nkɔmɔ no ɛyɛ 50 no 350 billion dollars na memegyina hɔ yi adwuma bi a woyɛ bi awiefoɔ se wɔn bɛkyɛm mmienu wɔn wɔ 50 percent yɛma diplomatic passport wɔn bɛkɔ wiase nyinaa every 3 months wɔn bɛkɔ meeting yɛhia your pictures different kinds of six of pictures na mesɛ ah me na magyimi wapea na aboa ɛna ne dwan yɛrɛ ayɛ wampae mfeɛ aduasa ne akyire ne a mede ayɛ nyamedwuma wei na de saa sika fuu wei ara bɛhyɛ na mede tɔ aduane die ah. wona afrɛ me ne wapromote me na menya madwen sɛ mede fie no bɛmu obi atena mu o ɛyɛ awurade dea wogyeme so a mepɛ ame mese ɛyɛ awurade dea ɔbadwema a wotia me be very wise be very careful Yo, mekɔtu Second Corinthians. Second Corinthians. Mekɔtu hɔ. Mekɔtu Second Corinthians. Chapter 6. Mm. Kaibra. Chapter 6 verse 14 down. 14, okay. Ɔsɛ ɔbra wɔn ne abosonsom. Abosonsom anyɔnkofa. Mo ne wɔn a wɔnyinyi ntwe kɔnnua korɔ. That's it. Twaka bɛn na trenee. Twaka bɛn ne trenee ne ne amumuyɛ wɔ. Anaasɛ ayɔnkofa bɛn na ɛwɔ hann ne sum. Hann ne sum ntam. Na koroyɛ bɛn na ɛwɔ Kristo ne Belial. Kristo ne Belial. Anaasɛ kyɛfa bɛn na ogyidie. Kyɛfa bɛn na obi a ɔgye die ɛne deɛ ɔnye nie wɔ. Bɛn na Nyankopɔn asɔrefie ne abosom wɔ. Na yɛ Onyankopɔn ɔte aseɛ no asɔrefie sɛdeɛ Onyankopɔn. Wɔn nso ɔsɛ aka sɛ so yɛ Onyankopɔn ɔte aseɛ no asɔrefie. Sɛ Onyankopɔn ɔte. Sɛ Onyankopɔn ɔte aseɛ no kaa sɛ. Mɛtena wɔn mu. Mɛtena wɔn mu. Na manante wɔn mu. Na mayɛ Onyankopɔn. Na mayɛ Onyankopɔn. Na wɔayɛ me man. Enti momfiri wɔn mu. na mo nte mo ho. Gyeme so amen. Amen. Wɔn sɛ Yesu aka no, ɛwɔ sɛ yɛne wiase ɛhyeɛ yɛ dɛn ɛdam. Ɛdam. Ɔsɛ yɛ separate yɛ ho ɛfiri wiase bɔne yi mu. Yes. Yɛ separate yɛ ho a ne yɛate yɛ ho. Amen. Fisi yɛne nyame kronkron no ɛne nam. Ɛne nyame nyame kronkron no tie mu. Amen. Wate aseɛ? Nti ɔbadwama a wotia ma no pa yi, bibusa wo. woka ne sei a wọ́n sɛ nipa yɛ ma Hebrews 3 Hebrews 3 kasɛm bi 3 3 6 3 6. So sɛ Kristo deɛ wɔdi ne fie so sɛ ɔba. Ɔdi ne fie so sɛ ɔba. Nso ne fie nne yɛn. Ah, ɔdi ne fie so sɛ ɔba o, ne fie nne yɛn. Nti sɛ ɔgye tom sɛ you are the house of God a, be very careful. Amen. Be very careful. Dressing na wadress yɛ wawa mu nyinaa deda ada abɔnten no you are exposing the house of God. Wow. Why sɛ wosi wo nipadua saa? Wakura mu nyina gugu wahweneɛ nyina gu abɔnten. Hwɛ deɛ wɔyi wɔ nim bɛyifoɔ. Ah. Adeɛ na woyɛ gyantra ni saa. Nti adwaman wɔ mu ti mu nti wohu ni. Yɛka nka sɛ han na masɔre sɛ wɔkwasia. There only one church that is Jesus Christ. Amen. Christ is the church. Study Jesus. Yes. The life of Christ. Study him. Tie ne yie. Masɔfoɔ no nyinaa yɛ part of them. Mímí na mi sɛ, mi ní amadwen sɛ mi ní obi ɛbɛyɛ dakɔ. Mi ní amadwen saa. Acts 7:44 to 50. Acts chapter 7. 44 to 50. Verse 44 to 50. Ɔsi yɛn agyanom nyaa adanseɛ nto ɔsi na yɛn agyanom nyaa adanseɛ wɔ ntomadan wɔ serɛ so. Sɛdeɛ ɔkasa kyerɛ Mose hyɛ sɛdeɛ obie n'ano ka kyerɛ Mose sɛ deɛ deɛ wahuru bia no ɔnyɔ. Yɛn agyanom nsa kaa saa dan ntomadan yi no. Ntomadan yi no. Wɔne Yosua de baa amanaman a Onyankopɔn pam wɔn firi yɛn agyanom anim asase so. Dase kenkan. Ɔse, ɛte saa de besi David berɛ so. Besi David berɛ so. Ɔno na ɔnyaa Onyankopɔn anim adom. Ɔnyaa Nyame anim adom o. Ɔsrɛ sɛ ɔma ne Obie fie n'ano ma kaa sɛ, Onyankopɔn. Awurade ma me nsi fie ma Jacob Nyankopɔn. Ne Solomon na esii fie no maa no. Solomon na esi maa no. Nanso deɛ ɔwɔ sorosoro ne. Deɛ ɔwɔ sorosoro no, ɔde deɛ ɔde yɛn nsa ayɛ deɛ bɛyɛ. Ayoyom. Ayom. Sɛdeɛ adiyifoɔ no ka sɛ, Awurade, sɛ ɔsoro yɛ m'ahennwa na asase yɛ me nan ase ntiasoɔ, ɛdan bɛn na mobɛsi ama me? Anaasɛ ɛhe na me homebea wɔ? Wote aseɛ? Ɛnyɛ me. Na ɔno abɛprepare ne fie no. no a ɔmpɛ. Ɔwɔ dan a wasi. Wote ase ɔdan a ɔno ade ne nsa ayɛ deɛ asi. Nti woate ase na bisa wo sɛ nti meyɛ Nyankopɔn asɔɔdan. Nti Nyame te me mu. Wogye me so a mepɛ amen. Nti na meyɛ illustration ma wo no sɛ obi tumi si dan ɔnkɔtenam na honhommɔne agye. Kusie tumi tu bɔn na pɛ mmerɛ agye. Wogye me so a mepɛ amen. Nti wɔnhwɛ yɛ a evil spirit bɛ possession. Ɛbɛyɛ wo sɛ nyame te wo mu nso na evil spirit na te wo mu. Wote aseɛ? Adɛn na wonka nokorɛ saa? Na da wɔte kraba so. Adɛn na wonka nokorɛ? Nti wonya nhunu deɛ ɔte fie hɔ. Ghanafoɔ suban ɔkɔ han dan koraa na ɔhyia n'adamfo ɔkyɛle ɛte sɛ deɛ woyɛ deɛ nyɛ woma ɛhwɛ me mɛtu deɛ me fie ni me fie no no nso wobɛkɔ hɔ no yɛahyɛ mmara ma no efie wura mmara nkyekyere fie wura o wɔn wurum no wɔsi ne fie 20 million wɔde asi dan abɔ so. Ato hɔ de gate aba ano ne dea. Wode aseɛ nti yɛ keremu dan yɛ nsuban no no me na mede me ho keremu dan no me na mede me nipadua wakasa aberanteɛ medufo no o makasa akyɛ mafotuo atwa to a mede ma wo ɛne sɛ hwɛ yie na ɛda wura ɔbɛba na wura bɛba wote aseɛ sɛ ɔba na sɛ wɔn a ɛtumi na ɛne nye ho ɔbɛdwiri ne nyinaa to agu ɔmpɛ bio ɔbɛdwiri ne nyinaa ɛnna yɛ a wote ase ɛna wasɔ ɔde nipadua no ma awurade ka kyerɛ awurade sɛ awurade bɛtena wo fie bra bɛ occupy fie hɔ bɛdi hene wɔ fie wote aseɛ ebi di ebi ehwie nsa gu dan no mu ɛnsa o ɔtɔ no bɔdamɔ ma na ohwie gu mu nkakrakra te sɛ nyame ti mu ɔno ana bɛtuo ɛde apɔtɛsi tu nyame obi nso de wusie punu ne sɛ kusie wɔn sɛ kusie hyɛ bɔn mu a adeɛ tumi tu ne fast ɛyɛ wusie bɔgya no ano apue saa na ebi nso de wusie apam nyame wote aseɛ ebi de jot ebi de wii tramɔ yɛde pam nyame wote aseɛ ɔnum prɛko aduro a wɔde fa mmaa nti kɔbrɛ ne mu num aduro no wie a ɛsɛ onye ɔbaa obetumi afa more than bɛ 20 a day wadwene sɛ woyɛ me sɛ na woha ho te asɛm no yi wode onipadua no ayɛ sene dan wote aseɛ woyɛ prostitute yɛ bɛrima bi atumi bɛfa wo bie ai nti woatena ase na hwɛ deɛ wode yɛ nipadua no hwɛ deɛ wode yɛ nipadua no one day mese sɛ eh, obi tumi si dan na ɔno agyina sɛ dan no mempɛ bio mu nwene mu wote aseɛ na ɔgyina dan no nyinaa ato agu obi tumi ka sɛ mepɔɔ sɛ eh, mese mu nwene mu yɛde si nkyɛnse no mu te rrr wokɔ no excavator ebubu dan a ɛyɛ simple ɔde nuha no ɔde anuha no adwina sɛ si ano adwina gu awie nso nyɛ saa ne ɛsi no ɛtɛki years ne ɛsi na ɔdwina no deɛ minute wode aseɛ excavator bɛtumi abɛsi by kɔfrom ha within 3 days the whole kɔfrom ɛdan biara bɛkɔ fam ɛdan biara deɛ pila wɔm ne deɛ pila anim ne nyinaa bɛkɔ fam ɔpɛgya asɔ no kɔ soro na ɔde ahye dan no apampam ɛnyɛ gye yɛte grr na ne nyinaa yere ɔtwi fa so a wɔn na ɛkorɔ wɔkɔ foforɔ so ne nyinaa bɛdwira gu nti ɛda Yesu bɛba no ɛda ɛbɛbuo dɔɔso nti na Sefania sɛ ɔbɛpra nipa firi asase ani Sefania chapter 2 ɔsɔ chapter 1 no verse 2 no ɔsɛ ɔbɛpra nneɛma nyina firi asase ani ɔbɛpra ɔbɛprapra nti ɛyɛ sɛ ewiase yɛ ɔde a ne wura wɔ hɔ nti na matufo hwɛ nipadua no a wode gyina hɔ no ɛnyɛ wo dea o ɛnyɛ wo dea ɛyɛ sɛ yɛ ɔdea woboa wonya daagye a message quotations a mede ama wo nyinaa no kenkan sɛ kɔm na sa kan na busa ho sɛ ɛna so me nipadua ɛyɛ hwan dea sɛ wogye tom sɛ nipadua no yɛ awurade yesu kristo dea deɛ a to wo nsa frɛ no na wɔbɛkyerɛ nipadua no mu siesie nipadua no mu ɛfiri sɛ wɔyɛ holy wontumi mma wɔ abere koro a wɔyɛ potɔɔ abufuo hyɛ hɔ ma ɔma naada a ɔma adwama ahom ɔma korɔ no ahom ɔma. Nsa kura ɔmma. Wote aseɛ? Adufuru pɛ ahoɔyɛ a nantintwitwa bɔ yie. Abosonsom asaborɔ. Ɔmma da. Nti woatra ase na yɛ nsiesie. Wote aseɛ? Prapra fie nom. Prapra fie nom. Yɛ hɔ neat. Na afei ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade bɛfa wo fie na di so. Na ɛhwɛ sɛ deɛ ɔbɛsi asiesie fie no afa. Na na meka sɛ mese sɛ Ghanafoɔ ampere yɛ ho ɛna ɛyɛ yɛ adwene sɛ Britain aborɔfo, Portugal aborɔfo, Francefoɔ momɛhwɛ Ghana ma yɛnea nka port holes nia. Nka port holes ebi nea nka nyɛ ne sɛ gata kakraka da ayi S5 anim ha yi. Wote aseɛ? Kanyɛ ne sɛ gata kakraka da anim ha yi o. Antontom wi nipa sɛ mmoa yi. Wote aseɛ? Deɛ ɔbɛtumi ahwɛ yɛ so no yɛampɛ. Ɛmu yɛbɔ yɛ adwene pɛ sɛ yɛbɛprɛ deɛ ɛyɛ no ato akɔno. Ghana yɛpɛ independent nso still yɛda so yɛ nkoa. Mafotu a mede ma wo ne sɛ ma kwan na Awurade madi no fie so na ɛbɛsi wo yie. Ɛbɛsi wo yie. Obi wokyerɛ obi sɛ efie wei mu na mete a ne efie wei emu na mete a ɔno a sɛ ei masa ne ofie wɔ deɛ masa akyi o efie ni na kyerɛ sɛ fie wura no ɛwɔ hɔ osiesie ne fie ɔmpere me ɛnsɛɛ no o ti ase bɛdeɛ ɛnyɛ ne deɛ no ɔsɛɛ no ɔyɛ ne deɛ ɔpɛ bia ɔbɛdwe ma fa ahoma Kristo anɔpa yi fa wakoma nyinaa ne ɔkra ne wadwe nyinaa ma Jesus Na nti ɛne tie mu, ɔdɔm nokorɛ tie mu. Bɔ mmɔden mpo sɛ wode w'akoma bɛma Yesu. Nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Joe, bɔ mpaeɛ. Ɔnokwafoɔ, wo a w'adom nsɛm papa ti sɛ Awurade boa yɛn na abrabɔ bi a ɔma yɛbɔ, suban bi a ɛwɔ mu, Awurade w'ayi yɛ firi mu na w'atumi adi wo fie so sɛ ɔba. Animuonyam nka wo din sɛ w'abue yɛn adwene wɔ wo nsɛm ho. Amen.